Srɛ Oluman. Yɛsrɛ Oluman paa yɛ kotodwe gu fam for Ashanti region. This time Ashanti region no sɛdeɛ wɔn si ato aba ama yɛn no yɛn pɛ sɛ yɛbɛyɛ bibi a obi bɛka sɛ wanyɛ ne ho fo wɔto aba ma NDC. Yɛsrɛ wɔn paa, yɛsrɛ Oluman sɛ wɔmfa power no KMA boss wɔmfa ma King Zuba. Ma no nkɔfa obi ɛmba ɛmma ne mbɛyɛ deɛ NPP foɔ na wɔn de security coordinator baayɛ a na boys no ɛretwe no ɛfiri aborosan so no. Moyɛ saa Yɛmpɛ sɛ bɛgu Oluman anim ase. Moyɛ saa nso a mo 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 yɛ mo mo tae Zuba akyi ba nsɛm na mo keka no ɛnyɛ sɛ wɔn ti sɛ Oluman phone nipa foro ba a mo ma ne mɛtena KMA hɔ nyɛ adwuma. Da wɔntena hɔ wɔmba. How? Me do yɛ wɔn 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 adeɛ wɔn ma mi wɔn sɛ sɛ bɔɔl Ɛnyɛ adwuma. sɛ bɔɔl ɛbɔ ase fo tuo no. No Zuba, no KMA. Mi na mi ka kyerɛ nisɛ nisɛ mo bɔ nisɛ kɔ mo bɔ etuo saa. Tie mi asɛm tie mi. Dabi ano ɔde dabi saa asɛm Asɛm saa asɛm tie. deɛ Ee, ano nya de ɛno a na yɛaka ɛno a na yɛgyina so Nisɛ mo bɔ etuo eku yɛ. ɛno a no Zuba, no KMA. Yɛda mo ase. Eku yɛ. Yɛda mo ase. Yes. Ebinom ebinom di mirika. Yeah. Yɛda mo ase. Bɔsu ebinom di mirika ɛkɔ Ibrahim Wɔn Mahama hɔ. a ɛtuatua sika no wɔn nyae wɔn nyae sika no tua na ɛmoa wɔn. Ɔmo ngye sika no tua. Ebi obi a ebetumi ayɛ adwuma no ama yɛn. Okay. Ah. Yɛda mo ase Nti paa. yɛsrɛ yɛsrɛ Oluman. Yɛda mo ase. Yɛda mo ase paa. Nti. NDC woyɛ adwuma a adwuma no na ɛbɛdi w'anim obi ɛnyɛ sikatua ha.